Abusia mo bibia kwa baba Sujaman Skefie so ana Sujaman TV so subscribe to channel no mame like video no na share se de be ya onua bi enso ensa beka video ni bi ni nyina etimi edi abom. Yes, ene Tuesday ni enhwe de wofo anopa game no Nla Vag Tuesday. Nla Vag Tuesday na enhwe setup we transfer from national to Nla Vag Tuesday ni twa $2 ye twa $2. Yes. Now here setup nature say so 289 1 2 3 no about to 90 first box 69 center box so it me beto ne same we dia intwa 67 77 $2 67 77 $2 good na mamen confirm ma wa ha we nso transfer from national where bi but ahana di kan hyehyɛ ansa na obehyehyɛ we okay we were event number 2602 on also 289 1 2 3 no betwa 90 first box 69 center box or we pay there yenkotwa 67 77 67 77 $2 good then current name event number 154 we also about to 89 1 2 3 no about to 90 first box 69 center box or we dey nkotwa $2 67 77 misrawo ahode wo ho a wonim say so jama menni aba ho bebre but ahode wo ho a twa bi wa twa na ontimi ntwa kora no 50 bi de wo so otimi twa tum menji aba ho bebre sa good na okese utwa any NLA game nso a so jama me se blafi me de enkwane na baabi na nkofo nkodi na omo nkoye osika semba sa uwi abeso a kire me daabi nti na me se me writers no modoso oba omu bia obebe bia no obese wo kama obia bese wo kama Ofa 0544237828 Vincent Mr. Vincent obehwe atwa ma kama yes udin so antempa na so no onsa ebeka osika na ofa 0599212255 and so your sister Selena said the money no na ono so obehwe atwa ma kama Mr. Foster so number no 0246898449 ono so obehwe atwa ma kama anopave game no any no rush no yama 25% commission and from Monday special to asida no and also 30% commission yes bla ni twa game ma udi a entempa na so no onsa aka osika udi 5 cedis a 1000 cedis udi 1 cedi a 200 cedis 50 pesos 100 cedis so 50 pesos 100 cedis we nim so akodi ya ma commission tie kwati bi da bi uche nipa ni bia that's fine wan che ni bia wo ye na dwuma sa na chi no na yenhwe de ka ho e de ability to yenhwe we nso ye transfer from Monday special event number 969 and also to 42 and was serve 58 our machine we are 72 no serve 20 we no betwa 51 69 at center box and 81 at last box we are 81 won repeat so okay 31 yeah okay setup na me kire wo Monday Vag year like transfer from national na de ya obeba na 31 da so onso obeba ha no na 31 no ono so edemo ho 81 won repeat so nto pay event na yi single for 81 31 single for 81 31 ne twagum yes into this event no any they can this two event no ability through because 67 87 67 77 no eguwe so na eguwe so into ni mienu ba ko free ma mienu no e free ma ba be 8 numbers per 31 that way so that way so into examine ni na pa ba be just 11 numbers per yes 11 numbers 55 lines ni twanya ya we any 10 10 kura na 550 no
woba betua just 410 or so. Yes, so ati bebre me no to 2000 kusu no agye ahyɛ obotom kama. Yes, twabi na dibi nti long term ni nie no yi best 5 so na yi best 3 no na akofo yɛ $2 no $2 yi wantumi antwa koraa no 50-100 deɛ twatom na to a watia yi do. Yes, na yɛ free bank nso 67 ɛno deɛ rekɔ 1 to 90 na bla woyɛ wo selection no wie a waba fie ne yɛtwa ama kama wodi ntɛmpa no so ne yɛtua wo ka hye wopɛ POS machine so a nsan so gyama ho ɛma nkɔfoɔ nkɔgye wo sika so ɔmbɛma wo POS machine. POS no round yɛntua sika ne yɛagye round POS machine ɛno nso wodi yɛ sika ne ba machine no so na wawa withdraw ade ato mobile money so kama de hia ne sɛ ɔde bɛyɛ adwuma so nti bla wofrɛ me a anaasɛ WhatsApp me sɛ sugyama wopɛ POS machine a menya bi de ama wo na nso de abɔ adwuma kama nyame nka ho ɔma yɛ nkwatente ahoɔden wɔ mu. Bye bye.